Looking for a chairman. Sir, Iraq. Sir, and what? And that woman, we start the mercy at all yet. And once you say, nah, one up punch red, and I put red. Now that woman, a man penny for pine, and my yap at the man. O my don't for pine, my echo, ye be beard, and a pattern sapa. I don't remember any yesterday, so pine woman. On my panel was the actual. The soup said no one was it. Say, I'm talking down. I don't know who toy. Send them something about what trade. She more Monday council. Rinana. So the Monday is about to be a Papa Swaby. Then I must say some over straight. I don't see the actual. I'm talking for you. I don't know her. Na blow us so. So, Sabroa, what's going on? Abroa, there was so much less. Why? I'm trying to go to be a woman cry. Cobredu. No woman cry, who's so woman. Since we don't have men and African. Meso. And Tokuna, you wouldn't have an hour. The kind when you're not more war. Could never go from. So, baby, 20. Hey, bro, be there, them cinema, the jar, will be a new cool. Let any can. To open. Fairness of the Tasmania. So you are sit here. They cook Elqua, Oman, and Qua, so I to us what this one, when you feel that I watch the mouth. A bit of what is said, the challenge of the mouth, Debbie. The Elqua and Tom Bell Moon, and the mother who says a minute. When you are talking to me, a man and that. Can you feel to make it see? But don't feel to very much. So it's just dying. So there be man and pussy. So when you film a man, you have to tell it. When you film one of them, and only die. The boy will be doing it. What's it? Let's come in our homes and the bar. This will be our own job and super. How about your time? Do so see our so you didn't know on your own quap.
ɔmo yɛ wade hyɛ kɔmu nyinaa bɔ musa de baako ɛna ewia sɛ bɛyɛ kunu bi tun pɔn na emom ɛbɛyɛ sɛ ɛnum yɛ ɛna dɛbi ɛfisɛ sɛ bikɔ yɛ wura kunu gya hɔ a ɔde mu nipa nyinaa fo nyinaa de egya hɔ sɛ sɛ bɛ nipa kuro kɔ a abɔyɛ sɛ sinna adwene nyɛ na ɔbɛ gyina hɔ kasa ɔso ba ati n'asɛm ebi n'asɛm no ɔna wɔn nim de wɔn mu de so ɔbɛ nsa wasɛyi wɔ nam nkyɛn ɔba tie n'asɛm sɛ bɛyɛ a ɔbɛ tie n'asɛm na ɔwɔ bi a apɛ wɔn mu afa ɛna wura de bi gya hɔ anankɛ ne yɛ nini wura de bi gya hɔ te nya agudie ɛna nya mɛfɛdeɛ mpanyinfoɔ sɔbrɛ ɛna de bɛ hyɛ wɔn nsa nti ɛno na pɛ yie sɛ bɛyɛ a wòdi buo na ɛdi die bàbá fún ọmọ wọn mo na sọ mo nyinaa de abegya o na ba na ɛsɛ sɛ wɔde ɛka ɛfɛ ɛka ɛka bi di a ɛna ɛntumi ɛma na ɛnkɔ so ɛma ne saa de du kura aba tí mo nyinaa sɛ mo na boa na sɛ bɛ tata se nyinaa na fɛ bu ato a n'ato abegya o ɛna ɛbɛgya o a ɛna na ɛna ɔno bɛ bu mpanyinfo nyinaa da abadi a pɛsɛ wɔn si mi kyerɛ yɔm. Si deɛ ka kyerɛ nyinaa sɛ ɔka kyerɛ wo nnɛ ɛnnɛ yi ɛna sɛ ɔde yɛ adesuadeɛ sɛ akonnwa a ɔde bɛhyɛ wo nsa no ɛnyɛ akonnwa ketewa yɔm antoa ɛnam akɔ akom wotena so a hwɛ bɛkyekyi ne nyinaa yom ase ne brɔno wɔn so se yɛ ka ho yom na anim mo hwɛ na mo yom ebia na eba na ekɔ da bia na mo ka hyɛ na mo ka yom ne nyinaa mpia bɔnte na me huru mo nokorɛ yom sɛ bi lɔsi na ɛyɛ asefo nyinaa wɔn sɛ ka ho na wɔn ato soɔ bɛtɔ wɔn akasɛ so na wɔn nim na bia na ɛkɔ na ɛba na ɛkɔ na ɛba wɔn bɛ ɛbɛtete no na wɔn nyinaa memba wɔ hɔ kuna do sempere mu asefo wɔ hɔ yom yɛsi yɛ ka ho wona abɛba abɛka kyerɛ me yom sɛ de ma wɔ hɔ kɔɔ mu sempere mu asefo wɔ hɔ wɔn nso ka wɔn ho wɔn na wɔbɛka kyerɛ no sɛ te saa yɛ te saa ne nyinaa wɔ si yɛ wɔ anim ne nyinaa n'atwa sɛ ɔpɛnsoɔ deɛ sɛ ɔde mene kura ne me se ne nyinaa ba a deɛ sɛ ɛwɔ anim ne sɛ ɛwɔ anim ne so twa yɛwuro efie yakuna na se na ntwa ɛdan sɛ ebi ɛbɛbɛ na ayɛ asɛm hu ɛde ɛka ho ne we ka ho na ayɛ asɛm bebree ɔsɛ sɛ ɛwɔ anim na so bi so twa debi ɛba na ayɛ sɛ meka ho na yɛ sɛ bebree ɛwɔ sɛ yɛwura ade hyɛ kura no a antoa da yɛ ɔsɛ so sɛ ɔpɛnsoɔ baayɛ sɛ neɛfoɔ ayɛmɔ da hɔ a yɛnim sɛ sɛ ade ase de wɔ mo ɛsɛ da hɔ ne ɛhunu hɔ kyerɛ bia no obi a ɔka ho bia no na ɔka ho na ɔmo dea no ɔmo dea na ɛdwa so twa sɛ asɛm no nyinaa na ɛtwa ɔsɛ na ne nyinaa na ɛmu adwuma awae ne ɛho sɛ sitiɛ na poma sɛ bɛgyina baabi a sɛ atwere dwentwerɛ wo so a dɔtɔ sɛ dwentwerɛ wo so a dɔtɔ wate din ne da ɔsɛ ate din ne da ne wɔba ase ne boansi ɔsɛ wɔba ase ne boansi saa kɔ deɛ data bɛtoo no no wɔka sɛ fensofoɔ asase wɔ mu koraa yɛse yɛ kɔgye kɔfa sɛ sɛ ako deɛ data bɛtoo no wɔ sɛ fensofoɔ asase koraa nti sɛ bɛkɔkɔfa sɛ yɛkɔ ɔne fensofoɔ kaa ɛnɛ hɔ yɛde maa no ɔsɛ ɔne fensofoɔ kaa yɛ a ɛde hɔ maa no na boansi nso wɔ hɔ sɛ na boansi nso wɔ hɔ mo kɔtoo na nsa no wɔka sɛ ɔsɛ sɛ mo kɔtoo na nsa na sɛ bi ɔka sɛ na fensofoɔ ɛka ɔno baabi ano ɔwɔ ne yɛfrɛ nkurokyireko ɔsɛ sɛ bɛyɛ ɔno ne fɛ no potiku akyire na bɛyɛ ankyerɛ ana ɔsɛ ɛno akyire ɛna bɛyɛ ankyerɛ ana kyire na ɛbɛyɛ ankyerɛ ana sɛ akyire na bɛyɛ ankyerɛ ana ɔno mekɔtoo sekan hɔ ɔsɛ ɔkɔtoo sekan hɔ ɔno nkurokyireko meyere duu hɔ a yɔm wankyerɛ no baabi ama no ana sɛ sɛ bɛ ɔno sɛ potiku no kɔsɔkɔ ne yiri du hɔ nom a ɔpɛ bi a da wanhyɛ bi ma no ana na ɔno so nyim wɔn nso sɛ bi ɔpɛ furo ofiri dwaben na ɛba ɛna ɔkɔ wurɔ yɛ ne ba ase no edi ɛfrɛ no adeɛ no ɛyɛ kure ɛdeɛ bɛrima ɛwɔ yɛfrɛ nsɛ ɛyɛ deɛ bawurɔ ɔwurɔ yɔm ɛhɔ no ɔwurɔ ɔba na ano ɛbaayɛ ɔwɔ no ɔsɛ na sɛ bi baayɛ a wɔn anum bi ana soso kɔ yɛ a sɛ bi akwadaa no bɛwurɔ yɛ a
na yɛ tu hɔ di bawrɔ meyere no na kɔwo ne yɛ kɔ wɔ no ne yɛfrɛ no bawrɔ ɛna wo ne fɛrɛ bawrɔ wonim ho mpanyin sɛ ɔso wo ne ho mpanyin sɛm ɛna wate ho mpanyin sɛm pɛn yɔm akyɛ me yɔm wode na deɛ yɛnka no pii yɛka kyerɛ sɛ deɛ ɛde ma no no yɔm sunsum ɛso nti wɔwie yɔm sɛ ne yɛka no pii na deɛ wu kakra na ɛwura yɛ ne akyerɛ hɔ deɛ ɛde ma wɔ no sunsum ɛna ɛde bɛhyɛ wo nsa ti so woyɛ papapapapapapa ɛka kyerɛ no yɔm deɛ ne yɛka sɛ wayɛ wei deɛ ɛhunu na wobɛtra so deɛ wokɔdidi nkurɔfoɔ yɛ a yɛbɛtu wo ɔsɛ sɛ deɛ ne yɛde to so sɛ wayɛ wei deɛ kɔtɔbɔhene naso fɛ mu no ɔhuni na mmom ma ne bɛyɛ saa deɛ ne wotumi ɛnsene fie a nti deɛ baakoro deɛ ahyɛ agu sɛ yɔm ebi abɛta no wɔhwɛ yie wate yɔm sɛ kane deɛ ɛyɛ nyinaa deɛ ahyɛ agu ebi abɛta no deɛ ɛyɛ abɛ yie papapapapa sɛ te saa gyae na sɛ mepɛ sɛ ɔwɔtɔ bɛdifɔ to abrɛ kyame wo sɛ yɔm baabi a ɔtena deɛ agya makomine ɔne yɔm tí mo bí abẹ́tẹ́ deɛ tí na ɔka sɛ ɛgya bɔ kɔpini ɔna mu nua no no so ɔno na mo nua no no ɔna mu nua no nti ɔna no bɛgya biribiara wo ne yɔm so sɛ ɔna no bɛgya biribiara afutu wɔ no mu a ɔna kɔkɔgya firi yɛ na ɔka kyerɛ wɔ no biribiara nyɛ bɔkɔɔ so sɛ na biribiara mafa no kwan pɛpɛpɛpɛpɛpɛ kagyɛ sɛ ntoa akonnwa deɛ nyɛ mmerantesɛm saa nso akonnwa bɛhyɛ wɔn nsa no kagyɛ sɛ sunsun na ɔde bɛhyɛ wɔn nsa ti ɛnyɛ mmerante sɛm koraa wɔbɛto no bo ase na wɔyɛ ne wɔno wɔpere kukukuku so wɔn deɛ sɛbi so anana kane bi aka yɛ ampa dan nso sanka ɔyɛ adeɛ na sɛ wɔsɛ wɔyɛ a ɛnto bo ase ɛnyɛ pere wo kukukuku agyame nti yɔm antoa foforɔ mede yɛde bɛma no so ayɛ no apei waba sɛbi deɛ tɔn ne akra na ewura ka kyerɛ wɔn ɔkɔ abɔ ɛsuae na afa efi ase bia no ɔyɛ ato yie na mi bɛtu wɔte biribiara musuo biara wo na abɛbɔ mama ne ɔsi musuo bia mɛnɛ sɛ ne mi a wúwo ɛbɛ kɔpɛ ne sase ne ɔbɔ nama deɛ musuo a wɔsɛ oyi ma no wɔ hɔ nyinaa wo na wodaa no wonim saa ɔsi sɛbi lɔsɔ nyinaa sɛ wodi mu ho mamrɛ na yi nyinaa so awia asantuma musuo nyinaa wo na adaa no wo ne kɔnfɔɔ no na ɛbɛyɛ ɔsi sɛbi musuo awia asantuma musuo nyinaa na adaa no ne kofo na hyehyɛ saa nama no so wobɛpɛ pudua pudua wia ansa no wasa akotwa nantwi asa ama no wate ɔsi bɛpɛ kudu ansa na ɔbɔ sante nama deɛ ne abɔ na transi ɛsɛ deɛ kɔɛ na saa aba bɛsi wɔ ewi a ne de sɛ kotwa nantwi so kotwa nantwi ama no na musuo ni na efi hɔ ɛdase kuru aberante edi bɛ na bɛ di akonnwa fufuo hyɛ no wɔdɔrɔma kɔkuare a wɔdɔ so mmiɛnsa kɔkuare ɔdɔ so mmiɛnsa made kata ɔkyerɛ bɛdwa a wonim wɔkɔkuare ne kɔfaa ne firi tɛpa baa ɔso wɔ kɔkuare hɔ a firi tɛpa baa ɛnyɛ sa ne teɛ ɔde wɔ sɛ na buru ɛnukura buru ɔdɔ ma kɔkuare antoa yi kɔkuare sɛ atɔre kɔkuare de kɔfa fɔ tɛpa baa yɛ ɛni ɛdina kɔ tɛpa ɛdina kɔ sie sɛ dɔɔ kɔ tɛpa kɔ sie na ɔfa baa yɛ tɛpa na ɛdina kɔ ɛna ɔkɔfaa na ɔdɔ bɛ buru wɔ sɛ ɛnukura buru daase wɔkasa ɛma no ama mu lɔɔtu kɔta kɛseɛ kanta kɛseɛ saa kɔgye dɛtɛ nana ne me ɔpɔkɔ adwuma nkatakyi nana ne me asɛnso mɛnsa nana ne me nana ne wɔ biri yaw me nana ne kwame diko nana kwakuo la odi kan yɛ me nana yɛ akyere yɛ me wɔfa nana kwakuo la aba bio yɛ me nana me wɔfa sɛ nyɛ sɔmpa a me nana no de sɔm asanteman ani sikadwa ana me bɛtoa so a isaa ni yadeɛ bi wura wɔdɔrɔma aburu wɔfrɛ ma nɔpa awia awummerɛ anadwo asuom asɛ maama a mede ɔtu fɔnta nkɛseɛ